Menchi Akomamo, Medindi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pasa me ton sa fremo na mo meka yen ho e wasema baako empa ibomu da biara eya donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina ebro ye fa ahohiahia emre mu ebro ye de apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na ye kentene edipedu yakọ akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakọ atie amanehuni nanso eduro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne da nyinaa efa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu ye mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpɛ hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo. Ang mga members po ng Church of God International ay nag-aanyaya sa inyong lahat para sa isang mass indoctrination o ng pag-aaral ng mga doktrina ng ating Members Church of God International returns from Aba. Yanarade Yesu Kristo mran sa medisina sa menyong kudipa yan mo ginasa chura na sing. Yababi siyan yaya Kristo mran sa Kristo chure asempano amran sa anasempano chure awo ho mayamre entutusuodo do ka ho ana awrade adidi kumpa yebom afode ka ho ana omeda die
And also can one a year rade emerald some say ye chuade say very prekuna monko ne na mafofra keka ho ana enam Pagbigyan ninyo mga kababayan kung so I free akoma mu so return sa fremo. Ene da so ne se mo beka ye no ho. Na se mo wa akoma so de na wo pe bi se o pese busia asempa no eye no kore enkyerɛkyerɛ free ne rande Yesu Kristo a ya return sa from a special see October bosme da to so du baako 2021. Anwumere no nson Philipia man no emre mo. Ben hye akoma mu nyinaa. Sa ganitong panahon ng tag-ulan, problema ng pamunuang pambarangay ng San Jose sa bayan ng Makanga ang sasakyan na San Jose awa Pampanga umuhiya kaya sa Twerɛ ba obetumi adi dwuma mpotam ha no mo no nsuo ta na nsuo wayu Ises bunsod ng nasefuo no mpanifuo kaya sa yadie eba yi ade Twerɛ abra wonum de makabebe ewa barangay tadi mo hunu no baka paano nyinaa yiri na ito ay matambakan na yanya impo enya kwenya hirap para sa amin ang ganitong sitwasyon na madala impo minyi ne se betumi represent bia mo ya dinamay na barangay kai tricycle you know omudi dwuma na asesi asai egu baabi a wɔn mo yɛ ne senti mpanifo ɛwɔ nkurasi ɛbɛsrɛ mo afiri Members Church of God International na MCGI sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛtumi anya patrol tricycle a wɔbɛtumi de akɔ akɔsom temamufo a wɔha nkanka ahiafoɔ nnipa a wɔdidi dɛm ne mmerewa ne nkokora Onyankopɔn ne mo wɔn ne ho mmɔborɔm no MCGI ama wɔn mo ɛyɛ patrol service motto sɛdeɛ bɛbɛtumi de nneɛma atoto n'akwan so yie wɔ mpɔtam hɔ na wɔbɛtumi nso agye temamufoɔ so ntɛm yɛma wɔn mo nnuro ɛyɛ yɛn ani so bebree sɛ mode yɛn ama yɛn ɛnyɛ biribi wɔn a wɔhia mmoa no atumi aboa wɔn ahia sɛ yɛn mma no wɔ bi de ne kɔ ayaresabea ntɛm a ɛnyɛ gyene yɛn yɛ mmoa kɛseɛ ma yɛn etitiriw a mpɔtam ha no mu nyinaa yiri no na saa tricycle yi yɛhia no wɔ barangay San Jose ha yi asedanka Onyankopɔn sɛ wɔayɛ bisadeɛ ama yɛn ntanta biara ne mu yɛde kan wɔn a wɔyadeɛ no ehia sɛ yɛde wɔn kɔ ayaresabea wɔn nso a wɔni kae sika wɔn nso a wɔpɛ sɛ wɔde di dwuma ma mpofiri mu adeɛ no yɛn de mfaso bɛbrɛ ankorankora nipa a wɔn enya ka wɔ wɔn bi ayɛ nti yɛn nyinaa yɛni agye ɛfiri sɛ yɛn bɛyɛ mmoa kɛseɛ ama yɛn yɛpae n'ani so mu ka ɛda mo ase bebree asedanka Nyankopɔn na yɛne da so wɔ ne sɛ wɔbɛtumi aboa nnipa dodoɔ no a sɛnea da biara mmɔyɛ no na anuanom ɛda Onyankopɔn ase bebree wɔ akwanya pɛi a wɔn nsa aka sɛ wɔbɛtumi asom yɛn nyɔnko nnipa a wɔdi hia na nya ankorankora nnipa nko a na mmom mpɔtamu mo nyinaa na abra mote asɛmpa no nokorɛ a ɛyɛ a munim wɔ no sɛdeɛ ɛteɛ wɔ wiase nyinaa no na aso aba bebree sɛdeɛ ɛyɛ mo nso mo adwuma no ɛfiri da moteyɛ na mohunu wɔ Nyankopɔn adom no magpakailanman. Milyong salamat. Niya yeng kawin kopon da. Asa dapepem en kawin kopon.
Sumaati ng kapayapaan ng Panginoong Diyos, mga kapatid. Tayo po ay magsipaghanda ng ating mga kalooban. Bago po tayo magpasimula, tayo ay lalapit sa Diyos sa pananalangin. Hihingi po tayo ng kanyang patnubay. Sa lahat po ng aming mga panauhin, kayo po ay aming malugod na inaanyayahang makiisa sa amin. Let us all pray. Sa pangalan po ng aming Panginoong Hesukristo, Jesus Christ. Father, we are entrusting to you the time that we are going to study your words. Please open the hearts of each soul desiring to understand your will. Please be with us as we study your truth. May the light of your truth shine in every heart that will listen, that we may be able to serve you in accordance with your will. Thank you for all your blessings every day of our lives, despite a dangerous time
that we are living in, you are always there to keep us safe. Ipatawad mo nawa ang Have aming mercy on us, our Lord, and forgive us of the many mistakes we commit in this life. After that we have forgiven those who sinned against us, please grant us the guidance of your Holy Spirit, that we may understand every grain of righteousness that we will be studying. Please touch the hearts of each one of us, and may your teachings be deeply instilled in our hearts, that we may walk on them all the days that you will give to us. Thank you, our Lord, for all your kindness. In the name of our Lord Jesus Christ, amen.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Isang magandang araw po sa inyong lahat at welcome sa ating pong Worldwide Bible Exposition. Nagpapasalamat po tayo sa Panginoon sa isa pang mabuting pagkakataon na mayroon tayo ngayong araw na ito para maibahagi ang ating pong mga pananampalataya. Tete Atempɔn Twerɛ Kronkron Adesua ne mo nsɛmmisa mmrase. Yɛda Awurade ase sɛ yɛnsɛtumi aka akwanya pɛ yi. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ne yɛakyɛ yɛn gyidie na yɛatumi asom anuanom. Ebi wobɛma wɔ Brother Eli Soriano. Brother Eli yɛnkyi akɔma wo. Na pupunta ako sa Davao, Kyɛ nyɔnko nnipa nyinaa na mefiri sɛ tete no sa Bisaya, sa mekɔ Davao, mekɔ Visayas, mekɔ Negros, Samana. Ɛyɛ na mefiri sɛ asɛmpa ka no na Philipia ma mu nko a na yɛ masɛdeɛ sɛ meka nsɛmpa no. Anuanom mɛma borɔ so mɛde ho adanse ahunu sɛ ewiase hia Nyankopɔn asɛm ne paa. Baabiara a mɛkorɔ no, mɛkɔ Rome, yɛkɔyɛ Twerɛ Kronkron Adesua na ɛmo nsɛmmisa mmerɛ, yɛkɔ Milan. Ɛhɔ na mehunu sɛ napakalaki ng bukid. Akala ko nung araw, tama na yung ginagawa ayɛ sɛneɛ ako sa Bisaya. sɛ afuo mu na wɔkɔ akɔdɔ ayɛ wɔ afuo bi anaasɛ asetam bi ɛna wɔkɔyɛ afuo wɔ so a ɛhunu sɛ asase ne so. Kane na mefiri sɛ Philipia ma mu nko a na awɔ sɛ meka nsɛmpa na mekɔ Mindanao, Visayas. Na mefiri sɛ mayɛ adeɛ Philipia ma mu nko a na metumi ka nsɛmpa nti na m'ani gye. Na berɛ mefiri wɔ man no mu tuu kwan kɔ ɔman foforɔ soɔ no, ɛna na mehunu sɛ nnipa bebree no ahwehwɛ nokorɛ no akyiri akwan. Na mekɔɔ South America no, mede ho adanse nnipa mpempem asa lae ɛba ɛbɛtie Nyankopɔn nsɛm a wɔ Twerɛ nsɛm no mu. Asɔfoɔ no a ɛwɔ South America, Brazil mam hanom no, wɔnasafo ma no sika no wɔpɛ sɛ wɔgye die. Wɔtontɔn biribia bi, yɛtontɔn nsuo, ɛsɛ akwankyerɛ nsuo, yɛtontɔn nnoɔma bebree. Nti ama nnipa a wɔ kurom hanom no, nokorɛ no ho kɔm gye wɔn. Anuanom mɛka akyerɛ wɔfiri sɛ ha yi na madi ho adanse ahunu sɛ ɛsaa nyɛ Filipiafoɔ nko a na ɛhwehwɛ nokorɛ no. Nnipa bebree no a na ɛhwehwɛ nokorɛ no. Ɔmɔbɛba Twerɛ Kronkron Adesua no sɛ ɔmɔba a ɔmɔkuta wɔn Twerɛ Kronkron na aseda nka Nyankopɔn sɛ yɛwɔ dwumadie bi sɛ mu no ebɛtumi ato nsa afrɛ wɔ na wo amu wɔtumi aba bɛtie Nyankopɔn asɛm no wɔadi ho adanseɛ. Yɛde yɛtiri mu po nyinaa ne sɛ yɛpɛ sɛ yɛka Nyankopɔn asɛm a yɛyɛ nokorɛ no kyerɛ mu. Na sɛ mo ani gye ho sɛ yɛbɛsua nkwagyeɛ asɛm no a, yɛne de yɛfɛ ne sɛ Twerɛ Kronkron ho ntoma pa. Yɛpa Twerɛ Kronkron no ho. Na sɛ mpo menne mo nkyɛn na yɛntumi nni hwɛ ne mu mpo ne mpu kora no a, Nyankopɔn adom abɛɛfo mfidie wɔ hɔ. Ɛbɛtumi akasa, ɛbɛtumi asua Nyankopɔn asɛm a yɛfɛ no sɛ video conference. Bɛda Nyankopɔn ase sɛ abɛɛfo mfidie yi aba. Ama sɛ menne wɔ nkyɛn koraa no a, yɛne mo bɛtumi adi nkutaho mpo ne mpu te sɛ deɛ ɛnɛ yɛyɛ yi. Na asɛda ɛnka wɔ Nyankopɔn no sɛ ɔkwan suo no yɛbɛtumi aka Nyankopɔn ne nsɛm akyerɛ mo. Anuanom yɛntiri mo po nyinaa ne sɛ ɛwɔm sɛ mene Philipia man mu deɛ, nanso mɛtumi anam abɛɛfo mfidie so atumi aduru mo nkyɛn. Ɛnnɛ ewiase nyinaa ɛhwɛ ɛwɔ internet so, satellite so, ɛne akwaneasa ahodoɔ. Ayɛtumi aduru nipa dodoɔ no a wɔnom ɛhwehwɛ no. Na yɛwɔ kasa nkyerɛasefo wɔkyerɛ asɛ kɔ Japanese, Chinese ne kasa ahodoɔ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ nkurɔfoɔ ɛbɛtumi ate ase. Nti wɔma yɛnhyɛ aseɛ Brother Daniel. Wɔma yɛmfrɛ yɛahohoɔ kɔpɛ. Yɛnkɔ Saudi Arabia, yɛne Brother Resty Reyes. And Brother Joselito, ɛwɔ ha yɛ wɔ pɛ sɛ wɔbisa wɔ ne nsɛmmisa Brother Eli na ɔnie.
Nsɛmmisa ne sɛ mepɛ sɛ mebisa Matthew nwoma no ho nsɛm. Awurade ne n'ahotɛfoɔ wonyaa ne firi awufuo mu no ansa na mɛbɛkɔ ɛyɛ asafo bi mu no born again nsɔre mu no yɛsɛ ahotɛfoɔ no a wɔne Yesu nyaneeɛ no ɔmo nyinaa wɔ ɔsoro ahemman mu ɔmo wɔ saa nkyerɛkyerɛ yi ɔmo wɔ nkyerɛkyerɛ bi sɛ wɔtene ne wu a ɔmo no hɔ a wokɔ heaven prɛko pɛ nokorɛ bɛn ne wom ɛyɛ nokorɛ sɛ wowu yi a na wɔkɔ heaven anaa na mepɛ sɛ mebisa so sɛ adansefoɔ mmienu na wonya ne firi awufoɔ mu na kyerɛ sɛn ɛwere sɛ yɛatwerɛ sɛ saa nnipa yi ewu a yɛyisie wɔ ne wiase nyinaa bɛhunu wɔn nokwasɛm bɛ na ɛwɔ mu Onuabarima Hoselito ɛberɛ Awurade Yesu Kristo nya ne firi awufoɔ mu no onya ne yɛ no obiara ne no anya ne mmom Awurade Yesu Kristo nya ne firi awufoɔ mu no obiara ne no anya ne mmom asɔfoɔ binom wɔ hɔnom a ɔmo daada nkurɔfoɔ ebinom nya ne yɛ ɛberɛ Yesu Kristo wuiɛ no ahotɛfoɔ binom nya ne yɛ na mmom ɛda a Yesu nya ne yɛ no obiara ne no anya ne mmom ɔno nko na nya ne saa da no na mmom da wɔwuiɛ no nkurɔfoɔ nya ne firi awufoɔ mu yɛkenkan Matthew 27 verse 50 Matthew nwoma ti aduonu nson nkyɛmu aduonum na Yesu tie mu dendene no na wogyaa mu na wɔwuyi na hwɛ ntoma a etwa asɔredan no mu te mmienu firi soro de besii fam na asase wosoe na abotan paapae na abodan buebuee na nipa kronkron a wawuo no mu amu bebree nyane na ne nyane akyire no wofiri wɔn abodan mu kɔɔ kuro kronkron no mu kɔyiyii wɔn ho adi kyerɛkyerɛ nnipa bebree yɛn ne yɛsiiɛ ɛberɛ Awurade Yesu Kristo Awurade Yesu Kristo teɛ mu na owuiɛ no ntomadan no mo ntoma anaasɛ ntoma na etwa asɔredan no mu no mo pae wane mo te mmienu asase wosoe abodan buebueeɛ nipa dodoɔ no a wɔn mu awuwu no ana kronkronfoɔ a wɔwuiɛ no bebree nyaneeɛ yɛn kyerɛ sɛ yɛwɔ ɛnna bi wɔ hɔnom a yɛn awufoɔ ɛnna te sɛ nea Kristo kaeɛ no wɔkaa sɛ Lazarus yɛnyɔnko no ada nanso asomafoɔ no sɛ wawu a ɔbɛnyane nanso Awurade Yesu Kristo ɛka n'asekyerɛ na Yesu Kristo enyane no ɛberɛ na ɔkɔkɔsra no ahotɛfoɔ no ne pedua a yɛka ho asɛm na ahotɛfoɔ wɔn awu a yɛka wɔn ho asɛm no ɛberɛ Kristo wuiɛ no abotan no paapae na ahotɛfoɔ a wɔn mu adeda no bebree no anyaneeɛ na saa ahotɛfoɔ yi ɛkɔɔ Yerusalem na ɛsiane sɛ dodoɔ no awuwuiɛ na yɛnnim dodoɔ no wanti no ebi a na wɔn ayɛ sononko ebi a na wɔn ntaadeɛ nyinaa tete nti nnipa a wɔ hɔ nom no anyɛ wɔn amma Yerusalem wɔn mo sɛ kunkum wɔn mo bio wɔn a wonya ne firi awufuo mu no wɔn mo san wuwu bio yɛnkenkan Hebrews 11:35 ɛma nsa ka wɔn awufuo a wasɔreeɛ na ebinom nso wɔde wɔn goro atɔpere na wɔampɛ wɔgyeɛ na wɔn nsa anka owusɔreeɛ na wɔn nsa aka owusɔreeɛ a ɛyɛ kyɛne soɔ ɛka no wɔ Twerɛ Kronkron no mu sɛ yɛwɔ owusɔreeɛ bi wɔ hɔnom a ɛyɛ kyɛne soɔ yɛwɔ owusɔreeɛ papa bi wɔ hɔ yɛwɔ owusɔreeɛ bi wɔ hɔnom a adi mu ɛno no sɛ wowu a na wonyane a wonwu bio na saa nkurɔfoɔ yi Lazarus enyane ne firi awufuo mu no wɔsan wu bio Lazarus
Yenyane no firi awufom na so wasan so wu bio. Ɛna ahotefoɔ na kronkronfoɔ a wɔn nyane firi awufom ɛda Yesu wuiɛ no. Wɔn san wu bio Twerɛ Kronkron se na wampɛ wɔgyeɛ na wɔn nsa ka owusɔre a yɛkyɛ ne so owusɔre a bɛn na yɛkyɛ ne so a wɔn mo hwehwɛ yi. Yɛnkenkan John 6 verse 44. Obi intumi emma me nkyɛn gye sɛ agya a wɔsom a me no twe no na me de menyane no ɛda a ɛdi akyire no. Na awufuo nyaneɛ bi wɔ hɔ no ma bɛba ɛda atwa toɔ no. Ɛda atwa toɔ no. Yɛnyane wofiri awufuo mu a wunwu bio. Na mmom ahotefoɔ a wɔte aseɛ Kristo abrɛ so no. Abra a wɔn nyane yɛ da Yesu wuiɛ no. Wɔn mo kɔɔ Yerusalem kuro no mu no. Yɛgoro ebinom ho atɔpere. Yɛkunkum ebinom. Saa nipa yi wuiɛ a wɔn nsa nka wɔgyeɛ papa no. Wɔn nsa nka wusɔreɛ mapa no. Afei Hebrews 11:36. Na afoforo hunu animguaseɛ na wɔhweɛ na ebinom hunu amane. Ebinom wosi wɔn aboɔ sradaa pae wɔn mu so wɔn hwɛ denkrante kunkum wɔn wɔkyinkyini nwantan ne mmirekyire nwoma mu ehia wɔn ho dwane wɔn a wɔn sɛ wiase wɔkyinkyini ɛsere so ne emepo so abodan ne asase so abon mu. Na yenum nyinaa a wɔnam gyidie so nya danseɛ pa no wɔn ensa anka bɔhyɛ no. Ɛwɔ sɛ Onyankopɔn asiesie biribi a ɛyɛ kyɛne so asie yɛn na wɔankwati yɛn anya wɔn pɛ. Para kamtin nila ang lalong mabuting pagkabuhay na maguli. Bakit? Kailan yun? Wɔn nyinaa wuiɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn nsa bɛka wusɔre a ɛyɛ kyɛne so wɔda bɛn a. Onyankopɔn asiesie wɔn. Ɛno nti saa pɛyɛ no a yɛreka no ɛwɔ sɛ yɛsiesie ma wɔn a wuiɛ nyinara. Onyankopɔn bɛma wɔn mo nyinaa wie pɛyɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn mo nsa ngu bio. Na wɔn mo nipadua no a engu bio no adaadi. Ɛwɔ sɛ saa nipa ebinom bɔ wɔn mo ayayade ebinom bɔ wɔn mo atirimɔdene. Abra Kristo wuiɛ no wɔn mo yɛyɛ wɔn bɔne. Onyane wɔn. Wɔn a wuiɛ abra Yesu Kristo wuiɛ no. Sorry, wɔn a wɔnyane firi awufom da Yesu wuiɛ no. Ɛsane sɛ nipa nkae wɔn bio nti yɛyɛ wɔn mo bɔne yɛkunkum wɔn mo bio. Danso wɔn mo da so wɔ akwanya ne anidasoɔ. Ɛfiri sɛ wɔn nsa bɛka bɔhyɛ a ɛyɛ kyɛne soɔ. Ɛda atwa to a Onyankopɔn bɛhyɛ wɔn bɔne ɛfiri sɛ wɔn mo nsa nka bɔhyɛ no sɛdeɛ Paul ɔseɛ. Bɔhyɛ no yɛ dankwa. At ito ang pangakong kanyang ipinangako sa atin, ang buhay na walang hanggan. Ayun, ang buhay na walang hanggan, yun ang pangako. Itong mga nabuhay na banal na ito, hindi pa nila kinamtan yung saints that were resurrected, they haven't yet received the promise. Every say bɔhyɛ no ɛyɛ dankwa. Nti Twerɛ Kronkron ka sɛ na ɛbɔ a wɔde ahyɛ yɛn ne dankwa. 1 John 2:25. Saa nipa no wɔnyane firi awufuo mu ɛda Yesu wuiɛ no. Nkurɔfoɔ yɛ wɔn ma yɛdeɛ wɔn ma nyɛ aduane ani wɔn wuiɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔbɛnya wusɔreɛ mapa. Ɛnyɛ nokorɛ sɛ ahotefoɔ no nyinaa kɔ ɔsoro ahemman mu.
ɛnyɛ nokorɛ. Yesu Kristo no amu mpo aka sɛ ɔhotani bi anu wɔ ɔsoro ahemman mu yɛ. Yɛnkenkan John 3:13. Na obi mforo nkɔ wɔ soro gye deɛ ofiri soro saneeɛ no, nipa ba a ɔwɔ soro no. Ɔsoro ahemman mu no, obi nkonya wɔ bi. Obi nkonya wɔ bi, nyinaa bɛkɔ abɔ mu pɛ. Obi nkonya wɔ bi nti ɔsoro ahemman mu no, obiara ni hɔ, nipa biara nkɔɔ hɔ yɛ gye deɛ ofiri hɔ baeɛ no. Mama yɛnkenkan Ephesians 4:8. Enti wɔse ɔforo kɔɔ ɔsoro no, ɔde nomum pii a wɔfaeɛ no kɔɔeɛ, na wɔde akyɛdeɛ ba nipa ɛma. Na sɛ ɔse ɔforo kɔɔ ɔsoro a, ɛneɛ na ɛnyɛ deɛ ɔrekyerɛ ara ne sɛ wɔsane kɔ asase ase hɔnom ansa. Ampa ara deɛ wɔsane yɛ no ara ne deɛ wɔsane so fotra wɔ soro nyinaa so ama wahyɛ ne ma nyinaa ama no. Nti Yesu Kristo, ɔno a wɔsane firi soro baeɛ no, ɔno koraa no wɔsane foro kɔɔ soro bio. Nipa dodoɔ no agye di sɛ ɛno Mary wɔ soro ahemman mu yɛsi ne hema mpamotɔ yɛnom nyinaa no kora bie ni mu. Onipa biara ni hɔ a Nyankopɔn de no akɔ ɔsoro ahemman mu. Ɛfiri sɛ Nyankopɔn pɛ sɛ obu atan no a wɔde ahotefoɔ no nyinaa bɔ mu kɔ ɔsoro ahemman mu pɛ. Obi nni kan nya wɔ bi. Yɛnkenkan 1 Thessalonians 4:15. Na yɛn deɛ yɛnam Awurade asɛm mu na yɛka kyerɛ mo sɛ yɛn a yɛtete aseɛ na yɛretena ase yɛakɔsi Awurade ba mu no rensane wɔn a wɔdeda no ho. Yɛnsane wɔn ho nkɔ ɛnya wɔn. Enti wɔn a wɔawuwu na ahotefoɔ no wɔawuwu no wɔn nkɔ nya wɔn a wɔda so te aseɛ. Yɛte aseɛ nso yɛnsane anaa yɛnsane wɔn a wɔawuwu no ho. Adetira Paul kan wɔ Hebrews 11:40. Ɛsɛ ɛfiri sɛ Onyankopɔn asiesie biribi a yɛkyɛ ne so asie yɛn na wankwati yɛn anyɛ wɔn pɛ. Noah nom, Yosef nom, Cain, Abel, wɔn mo nkonya wɔ bi. Wɔn mo ni wɔ bi anim kan. Obiara no abatumi aka sɛ saa ahotefoɔ nyinaa wɔ soro ahemman mu. Na so mo nyinaa wɔ soro ahemman mu na Kristo wɔbɛsan bɛyɛ den wɔ asase so bio. Wɔbɛsan abɛpɛ de yɛbɛ. Sɛ owu ya na wɔkɔ heaven ade na Yesu bɛsan aba bio. Ɛnyɛ saa deɛ Awurade kae ɔno mo bɛkyinkyim ne ho. John 14:1. Ɔsoma mo akoma ntutu. Monye wɔ Nyankopɔn ni, monye me ni. Verse 2. Tena berɛ pii wɔ ma agya fie. Sɛ nte saa anka makama nkyerɛ mo sɛ bɛrekɔ makɔsiesie baabi mama mo. Na sɛ mekɔ na mekɔsiesie baabi mema mo a, mɛba bio na mabɛfa mo akɔ me ara me nkyɛn. Na deɛ mewɔ no mo nso mo aba hɔ. Anti Awurade sɛ mɛsan mabɛfa mo akɔ me nkyɛn. Kyerɛ sɛ asomafoɔ no nya nkɔ heaven yɛ. Ɔmo nya nkɔ wɔ soro ahemman mu paradise na ɔmo nya nkɔ hɔ yɛ. Ɛfiri sɛ Kristo so wɔbɛba abɛfa wɔn akɔ ne nkyɛn. Nti obi ka sɛ ɔno wawu akɔhu obi wɔ heaven ɔboa. Nti sɛ yɛbɛhyɛ ne Yehoshaphat totorobɛnto. Abɔfoɔ no bɛhyɛ ne totorobɛnto na wɔafrɛfrɛ Nyankopɔn ho teefoɔ. Ase munya ne mo awufoɔ. Kayong tunay sa mataas na hukuman. Die odi ahemfo akɛseɛ nyinaa so hene no wate mu adwa no anim. Ayan ang sinasabi sa pasyon. Inopia ni Padre Pilapil sa Biblia. Ene di pasyon no eke. Na Father Mariano Pilapi ene twerɛ free. Twerɛ Kronkron de anwen sɛ ma Catholic fo.
Anuanom, yɛwɔ wusɔre bi ma bangon kayo mga patay. awufoɔ sɛ Magsidulog yɛbɛhyɛ no kayo sa totorobɛnto. mataas na hukuman. Ibig sabihin, may pagkabuhay na Ɔsɛ maguli. monyane Yun yung sinasabing mo lalong awufoɔ. mabuting pagkabuhay na maguli kung saan lahat Yɛnkyerɛ sɛ ng yɛwɔ namamatay wusɔreɛ bi wɔ ay hɔnom a daakye banal na ɛbɛsi. mga tira, aagawing kasama ng mga binuhay na Ɛsɛ ahotefoɔ no bɛwuwu, sa Panginoon. ɛbɛnyane wɔn afiri awufuo mu, na wɔn a wɔte ase na wɔyɛ ateneneefoɔ no Awurade bɛfa wɔn a wɔnwuiɛ na wɔda so som no wɔne wɔn a ɛwuiɛ wɔ Awurade mu nyinaa no akɔ ɔsoro. Obi nkɔnya obi. Hebrews 11:40 ɛsɛ ɛfiri sɛ Onyankopɔn asiesie biribi a ɛyɛ kyɛ ne so asie yɛn na wankwati yɛn anaasɛ na wansane yɛn ho anyɛ wɔn pɛ. Nti anuanom, nkwagyeɛ no obi nkɔnya obi o. Heaven obi nni kan nkɔnya obi na akyire na obi aba daabi. Onyankopɔn bɛka yɛn nyinaa bɔ mu pɛ. Yɛnkenkan adanseɛ no 1 Corinthians 15:50 anuanom, the American say honam ne mogya ntumi nya Nyankopɔn ahennie na deɛ pro nso ntumi nyɛ deɛ ɛmpro. Hwɛ bɛrɛka mu ahuntasɛm yɛn nyinaa renna na yɛn nyinaa bɛsakyera ntam so mpofiri mu totorobɛnto adi akyire no hyɛn mu na wɔbɛhyɛn totorobɛnto na awufoɔ no anyane sɛ wɔn a wɔmporo da na yɛn deɛ yɛbɛsakyera. Ay magbihis ng walang kasiraan at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Na etwa sɛ deɛ apuro yi hyɛ deɛ ɛmporo no na deɛ ewuo yi hyɛ deɛ enwuo no na sɛ deɛ apuro yi nya hyɛ deɛ ɛmporo no na deɛ ewuo yi nya hyɛ deɛ enwuo no a asɛm a wɔtwerɛ no bɛba mu sɛ wamene owuo nkunim mu. Yɛn ne ɛda a ɛyɛ pɛyɛ da no yɛn ne da a owuo ɛbɛdi nkukuo no wɔn a wɔyɛ adeɛ nyinaa no yɛbɛsesa wɔ nipadua no nipadua wɔ asase so ɛsɛeɛ nipadua wɔ asase so awuo no saa da no Onyankopɔn bɛsesa no ama yɛn anim Onyam nipadua wei ne yɛfrɛ no sɛ wusɔreɛ papa a ɛyɛ kyɛ ne soɔ no Onuabarima Hoselito wate aseɛ anamate aseɛ na obi nni wɔ biara ne mu kan ɛba heaven kurom a obi nkɔnya obi o wɔn a ɛbɛkɔ heaven nyinaa bɛbɔ mu akɔpɛ ɛne da so sɛ wate aseɛ sɛ da nka Nyankopɔn fama yɛnkɔ FILIPINO Sorsogon City ɛne brother Daniel yɛhɔhoɔ ne yɛdi ɔpɛ sɛ wɔbisa brother Eli ne nsɛmmisa no Gloria Soma wɔdi 49 years ofiri Barcelona, Spain. Onuaba Gloria ni brother Eli ni. Masɛ misa ne sɛ anya bɔne etia wɔ Nyankopɔn. Sɛ wonye ntutusuo dudu no nti sɛ wantua wo ntutusuo dudu a anya bɔne ana. Na sɛ sika a wobi a wonya ayɛ no wode ɛbɛso abusua nko aso de wantua taata wayɛ bɔne ana. Onuaba taata tua kora nya mmaransɛm ma Kristofoɔ wɔyɛ mmeremu asɔfoɔ no a ɔmo hyehyɛ ɔmo yere nkurɔfoɔ so wɔn ntua ntutusuo dudu no sika ne yɛ pa gye adi kɛkɛ. Every sɛ taata no ɛyɛ den a ɔde bɛba. Mfato bi a wukunu yɛ adwuma na wɔnya bosome 10,000 Ghana cedis anaasɛ 100 million na ɔsɔfoɔ deɛ sɛ 10 million. Wukunu nya 200 million ɔsɔfoɔ deɛ sɛ 20 million. Where unkwa wukunu dio na ɛyɛ 18,000 na yɛde ama wo no ɔsɔfoɔ no bɛsenya kan kyerɛ wo sɛ saa bɛba afɔdeɛ title ne na nkyɛn ne yɛ san so ba afɔde foforɔ nti ɔbɛgye wo mpem baako ha wɔtwe ɛbɛsɛ wukunu title ne yɛ sononko firi ne yere deɛ nti wukunu no title no ɛyɛ sononko firi wɔ yere ne nso deɛ a ne kunu de bɛma no ɛno ne wɔn mo nkyerɛkyerɛ nanso yɛmɛsa wɔ mu bio sɛ wobɛtua title
Wama yenkenka Hebrews 7 verse 5. Na wana wofri Lewi ema mu nya asɔfodwuma no nso wɔ ahyɛdeɛ bi sɛ wɔnyɛ ntutusuo dudu sɛdeɛ mmara no teɛ wɔ ɔman no mu ɛne sɛ wɔn nuanom a wɔn nso wofri Abraham asene mu no nkyɛn. Na saserdote na mga anak ni Levi, yun ang mga may utos ng Diyos. Deɛ ɔwɔ asɛdeɛ bi sɛ wɔbɛgye ntutusuo dudu wɔ no so wɔsɔfoɔ no ɛyɛ Lewi mma no. Wɔn na wɔn wɔ asɔfodwuma no. Meron 12 tribo yan, yung tribo ni Levi, yung angka ni Lewi asɔfoɔ no ɛna Onyankopɔn hyɛɛ wɔn sɛ wɔnyɛ ntutusuo dudu no mfiri Israel man mu. Wɔn yɛ mmusuakuo 12. Na abusuakuo 12 no Onyankopɔn yi Lewi abusua no sɛ wɔn na wɔn nyɛ asɔfodwuma no wɔn na nyɛ ntutusuo dudu ɛfiri sɛ bra wɔn kɔ bɔhyɛ asase ɛyɛ Canaan asase soɔ no yɛkyɛɛ no Lewifo anya bi. Enti Lewi mma no wɔn na ɛyɛ asɔfo wɔn pɛ na ɛyɛ ama wɔn akyɛ asase no mu kyɛ fa bi ɛfiri sɛ wɔn deɛ wɔn bɛsom wɔ asɔredan no mu nti wɔn ntumi nkɔyɛ adwuma. Enti wɔn mu nso kyɛfa wɔ benya no ɛyɛ ntutusuo dudu a ɛyɛ abusuakuo 12 no benya wɔde bɛma wɔn no ɛno ne wɔn deɛ. Nanso Onuaba Gloria ɛbrɛ Awurade Yesu Kristo baeɛ no ɔbɛsesa saa asɔfodie no. Nti sɛ ɔbɛsesa asɔfodie no a ɛne ehia sɛ ɔsesa mmara no a asɔfoɔ no hyɛ to hɔ no nso Hebrews 7 verse 12. Na sɛ wɔsakyerɛ asɔfodie no a etwa sɛ wɔsakyerɛ mmara no nso. Ɛbrɛ wɔsesa asɔfodie no efiri Lewi asɔfodie mu na Kristo ɛbɛto aso sɛ ɔsɔfoɔ no. Kristo sum Kristo mpenini ase esane sɛ wɔsesa asɔfodie no nti wɔsesa mmara no nso yɛwɔ mmara ma Lewi asɔfoɔ ɛna yɛwɔ mmara nso ma asɔfoɔ a wɔhyɛ Kristo tumi ase. Nti Kristo asɔfodie no nso mmara yɛ sononko firi Lewi asɔfodie no nso mmara ɛno nti Kristo abrɛ so wɔsesa saa Lewi asɔfodie no nti ɛnyɛ Lewifoɔ no na ɛda so yɛ na. At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Ayon, hindi na pwede yung kautusan ni Moises ngayon sa panahon ni Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, aariin tayong ganap. Hindi pwede tayong maging karapat-dapat sa kautusan ni Moises. Ang kailangan kay Kristo tayo ngayon magpailalim. Ngayon, ano ngayon ang batas ni Kristo? What is the law of Christ that we will obey? Let's read first 1 Corinthians 14:37. If any man thinks that he is a prophet or spiritual, let him acknowledge that the things that I write unto you are the commandments of the Lord. What the apostles were writing are the commandments of the Lord. Sister, therefore, we are going to obey Onuaba Awurade ahyɛdeɛ asomafoɔ no twerɛ no ne yɛde bɛyɛ adwuma. Sɛ wɔsesa asɔfodie no a etwa sɛ wɔsesa mmara no nso. Enti sɛ Awurade Yesu baeɛ bɛsesa Lewi asɔfodie mmara no a ɛne ntutusuo dudu mmara no deɛ na ɛbɛsesa no. Nsakyerɛeɛ bɛn na ɛbɛn mu Awurade Yesu baeɛ. 2 Corinthians 9:7. Sɛde obiara susu n'akoma mu no ɔma ɛnya mmɛmɛ na mfe anaa wɔhyɛ mu ɛfiri sɛ deɛ wɔte n'anim ma no ɛna Onyankopɔn dɔ no. Enti Onuaba ɛna so nyɛ ntutusuo dudu bio na so nyɛ tight bio. Yesu Kristo baeɛ ɔbɛsesa Lewi asɔfodie no wɔsan sesa mu mmara no ɔse sɛde obiara susu n'akoma mu no ɔma wanka sɛde obiara tight teɛ ne fa bra ɔse sɛde obiara susu n'akoma mu no ɔma. Nti deɛ wɔde bɛboa asafo no yɛ deɛ wɔwɔ akoma bɛka kyerɛ wo ɛnyɛ tight ɛfiri sɛ wakoma na afei deɛ ɛbɛto adwene no wakoma na ɛbɛkyerɛ wo ne wobɛyie. Ɛde tete Kristofoɔ no wɔn mo firi wɔn ankasa pɛm ɛna ma yɛn kenkan 2 Corinthians 8:3. Na medi wɔn ho adanseɛ se wɔde wɔn ara wɔn pɛ maa sɛdeɛ wɔbɛtumi
Wamama no bro wana hoɔden so mpo. Ɛno nti ɔkwan a wɔn mofa so bɔ wɔn afɔdeɛ no. Mobɔ afɔdeɛ de sɛ de wɔn ankasa kuma mu susu yɛteɛ. Mama no bro wana hoɔden so medi wɔn dance yɛtɔ da kora. Mama no bro wana hoɔden so. Yɛn kyerɛ sɛ ɛyɛ ade a wɔn mu na firi wɔn mo pɛ mu yɔɔyɛ. Ɛnyɛ ntutusuo dudu. Mama yenkenkan revised standard Twerɛ Kronkron brother Daniel. 2 Corinthians 8:3. Na me di one ho adanse say what the 1 hour 1 pɛ. Ofri 1 hour 1 pɛ mu maaye. Panka say what the one tutusuo dudu baaye. Wa mo be free wa wo pem. Anyu obi na betwa bo obi amawo. Wa mu na be free wa wo pem. Ever say Kristo mra no what the best san lewifo tutusuo dudu no wase. Said it will be a rasu na kuma mun wama. Onuabarima Gloria, me gide say what ya see me da wase. And you know was also going to damase. I feel my yanko ifugao langari. And brother Marilyn. And brother Eli, brother Daniel Asedan Kenya ko profil lagawi ifugao hayino. Yawo onwebi wa hayo apesu bisa won Nsɛmmisa. Onuabarima Lunang Twerɛ bisa won Nsɛmmisa. Brother Eli brother Daniel damase beree say yensa kan kwenya pay. E person ka me bisa Nsɛmmisa beree na so ma bisa mienu pɛ. Na matie subon kyerɛkyerɛ ne nanum nie. Na me pese me hunu ansa na medi kan abo asu a sorry mu no. Me pese adebɔne a me ye nyinaa. Bɔne a me die nyinaa no. Ebe firi me mu akɔ. Said ye be ya Church of God asafo yi no me ba mu bia. Enkrofo megu a sorry na nimu ase sa ne me suban nti. Ase misa edi kan ne se me ye setie Emma Onyankopɔn ne mmara nsɛm nyinaa wɔ Church of God asafo yi mu a menya nkwana na sɛ mpo ma mo asu wɔ asɔre na sɛ me de asɔre nkyerɛkyerɛ yɛ adwuma menya nkwana na mepɛsɛ me hu no sɛ Yesu Kristo wo sɔre no a wo ma nipa nyinaa no ɛyɛ ade kora na ɛfiri sɛ me de yɛde minimo no sɛ asɔfoɔ mpanifoɔ no nkurɔfoɔ wo mu so di mu ntintimam bi Onua Yesu Kristo ni wu ne ho se result bɛka sɛ nsɛm bi no mu din sɛ nanso asɔfoɔ mpanifoɔ na wɔ Yesu Kristo wa pɛsɛ no wɔyɛ yɛfrɛ ne Kaifa we mu nyɛ Roman asɔfoɔ yɛfrɛ wɔ mo asɔfoɔ every say sacerdote yɛfrɛ wɔ mo so asɔfoɔ na Twerɛ Kronkron mu no yɛfrɛ mo sacerdotes Spanish what the Bible for kasa ma yɛfrɛ mo priest ana asɔfoɔ bawo no sa asɔfoɔ no a wɔn mo kum Yesu Kristo no wɔn mo ɛna na kura dibira kɛseɛ ɛwɔ hɔ na sonsoni yɛ dantem wɔ no okay na wɔne atwerɛfoɔ ne farisifoɔ no na ɛkasa Yesu Kristo die ɔno ɔbaayɛ no obewu gye nipa nyinaa nkwa result antumi anyɛ ɔbaakofoɔ pɛ ne betumi agye nipa nyinaa firi wɔn bɔne mu nyɛ obi ase Awurade Yesu Kristo nti result ne Yesu Kristo ɔmo nyɛ pɛ na abufu a bɛba nipa nyinaa so wɔ no bɛyɛ ade koro Onuabarima fa biara megye sɛ wate aseɛ afei wɔsɛ me sɛ di kan ne sɛ wo no woyɛ setie ma ɛyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu ɛfa asafo yi nkyerɛkyerɛ ho a na wɔamma asu koraa no a wobɛnya nkwa na onua menim sɛ wogye Twerɛ Kronkron didie a na wasɛdeɛ ne sɛ wɔbɛdi Nyankopɔn mmara nsɛm nyinaa so na sɛ wo no woammra wo ho ase amfa so bɔ mu a ɛneɛ sɛ wonni Awurade mmara nsɛm nyinaa so o
Oma yankin kana somafo nyuma etidu etie de nu mienu nchemu du nsia na afi adan na wore chinchim wo ho. Sarama wo mo wo asu enhoro wo bone na bo Awurade din. Yene ade edikana Ananias ekatire Paul abra ya Ananias okone nkyɛn wo kasa de na wore chinchim wo ho. Sarama wo mo wo asu enhoro wo bone. Ang first step para mahugasan ng kasalanan, yung pagpapabautismo. Basahin natin ang 2:38 ng Gawa. At sinabi sa kanila ni Pedro, Oma yankin kana somafo ne nyuma etin wotwe ati mienu nchemari san wotwe na Petro se won se mo nsatra mo adwene na mo nyina ma wo mo asu Yesu Kristo din mu e ma mo bone fache amobenya honhom kronkron akyede. Yung bautismo ang kapatawaran ng kasalanan, yun na naglilinis. Sa wonu ya wonim. Hindi ka naman magagamit ng Diyos bilang kasangkapan. Asubo. Kaya kailangan linisin muna ang kasalanan. Muna wobenya bone fache. Asubo ehohoro ye bone. Onyankopɔn tumi mfa wo ni dwuma abra ho wo fi. Enti hia se di kan horo wo bone ne tugu na ye mbesi wa asubo mu. Yen kan 2 Timothy 2:20. Na efikasie mu inisi sika ne dwetɛ ene ɔma anko na ennua ne dɔte ye de enso wɔ mu bi na wo bu bi ne bi nso woni na se wo bi te ne ho free ye no ho a ɔbɛya ade a wo bu na wate ne ho a owura no de ye biribi a ye yie na wasiesie de reyɛ adwuma pa biara. Yo enoma bebre na wo fie asomafo Paul se ase woni pa bi ate ne ho ana ohoro ne ho free ye no ho a obeya ade a wo buo na wate ho a owura no de ye biribi a ye yie wasiesie de reyɛ adwuma pa biara se wo hote ya Onyankopɔn betumi de wo adi dwuma ena ahotie wo Onyankopɔn bɛte wo ho a wɔbɛte wo ho wɔ asubomu na barima flo bia no megye sɛ wate ase ane emu ada hɔ Onyankopɔn ka wo ho ɛda moa na ifu ga ase wama yanko brother Jerry Cabaniel so brother Jerry and brother Eli and brother Daniel free Digos City high ya wo ho bi a opese wo bisa wo ne nsɛmmisa asɔre a ɔkoro no ɛyɛ 4 square brother Romy Ebanius nie brother Eli mema wadwo me nsɛmmisa nie sonsono ye bɛn na da 4 square church and Church of God asafo no ntem masɛmmisa toso mienu chachabo ɛyɛ chiwade ana every say Twerɛ Kronkron apɛn so krankrɔfo bɔ chacha nti chacha boy abane ana onua ye di kan so no ye da ye ne 4 square church asɔre ne ntemu nie 4 square church eni Twerɛ Kronkron mo ba biara Twerɛ Kronkron no nkyerɛkyerɛ ena wo sɛ yesua na yagidie de ya twɛ no Twerɛ Kronkron mo nko na wo sɛ ye de ye adwuma won kontra yankan kan 1 Corinthians 4:6 na enuanom monti na mede asɛm yi meto mene Paul ho mekyerɛ mu na masua yɛn sɛ wɔre nwenwene entra de watwere no na mu bi ahoaho ne ho ne obi ani asie ɔse wɔhwɛ yɛn ni nsua yɛn na manwenwene antra de watwere no nti ni kwan sɛ yɛ dwenwene tra de watwere nsɛm ne mu nti de yɛ twere watwere nsɛm ne mu na wo sɛ yesua ndi sɛ yɛn twere no twere nsɛm ne mu na efiri hen ne fa enipa na abo wɔ mutiri mu ate hwan na te 4 square church asafo no wɔte 4 square church asafo no nim no yɛfrɛ no Amy McPherson ɔna wɔte 4 square church asafo no sa Biblia bawal ng Diyos na ang babae ang mamumuno sa iglesia. Bawal ng Diyos yan. 1 Timoteo 2:11.
Mag-aral na tumahimik. Okay. First, when me say waba na te wasafo no, eh chiwade wo Twerɛ Kronkron so waba be yodi kanfo. 1 Corinthians 2:11. Asema enye komunhia aso na hombrase nyina mu. Na oba de ye memma no kwan se won kyerɛkyerɛ anaase woni wo barima so na mmom onye kom. Afiri sɛ wɔbɔ Adam kane ansa na Hawa redi ho. Na enye Adam na wɔdaadaa no wɔbaa no na wɔn a ɔkɔtoo mmara. Ɔma yɛnkenkan yɛ wɔ sɛ Buhano kasa mu. Ɛma enye kom nhia som no ahobrɛaseɛ nyinaa mu. Ɔbaa deɛ memma no kwan sɛ ɔnkyerɛkyerɛ anaasɛ woni wɔ barima so na mmom ɔnyɛ kom. Ɛwere sɛ wɔbɔ Adam kane ansa na Hawa redi hɔ. Na enye Adam na wɔdaadaa no na wɔbaa no na wɔdaadaa no a ɔkɔtoo mmara. Ɛno nti nokora asafo ni mu no ɛyɛ akyiwadeɛ sɛ ɔbaa bɛyɛ odikanfoɔ. Ɛna sɛ odikanfoɔ no yɛ ɔbaa a asafo ne bɛtɔ naadaa mu. Wɔn bɛyera yɛkenkan Isaiah 3:12. Na memman deɛ mmɔfra na ɛhyɛ wɔn soɔ na ama di wɔn so. Awo memman wakwan twerɛfoɔ yɛ naadaafoɔ na wɔsɛe wakwan tempɔn no. Anuanom ahunu sɛ wɔbaa edi ɔsom bie ne mu kana saa asafo no yɛ atoro te sɛ di asɔre no. Ɛna teyɛ. Ɛna wɔyɛ mu di kanfo. History. The Church of the Four Square Gospel was founded by Amy Semple McPherson. Ɔma yɛnkenkan esi asafo no abɔkɔsɛm. Yana Four Square Church asafo no abɔkɔsɛm. Four Square Church asafo no Amy Semple McPherson ɛna teyɛ 1944 ɛwɔ Los Angeles wɔ 1918. Ɛbrɛ wɔhyɛ ne som aseɛ 17 years ɛbrɛ wɔhyɛ aseɛ sɛ wɔtoto n'awofoɔ na n'awofoɔ kɔ Methodist. Ɛno no deɛ wɔtee ne ho sɛ obi a wɔnyɛ Nyankopɔn nie. Na akyire no wɔkɔ Holy Ghost Revival. Ɛhɔ nom no wɔhyɛ ase ɛkyerɛkyerɛ sɛ Robert Semple, Irish Semple Kenny. Ɛna ɔkɔwareyɛ na ne kunu ewuiɛ akyire. Mfe na ɛkyɛ ɔwaree Haben Grayson. Ɔno nso ɔbarima bi a wɔpɛ wɔbaa bi a ɔbɛyɛ ama ɔbɛware na mamere kwan so nanso ama ne saa. Ɔmo gyae awareɛ ɛna ɛkɔte Angeles Temple ɛwɔ Los Angeles. Ɔhyɛ ase college na yɛn ɛbɛyɛ ne Four Square Church Gospel Church asafo no fapem. Gidie Four Square no wɔn sɛ gyina ma nkwagyeɛ ɔhom kronkron ayaresa ɛne mfirinhyia pem mmra yɛwɔ mu yi. Na wɔn gidie ne free Pentecost asafo mu ɛna ɛmɛka ho na yɛn atumi ɛde dwadie papa abrɛ wɔn sɛdeɛ Pentecost nsɔre foforo ɛne wɔn gidie ɛne nnɔma foforo a wɔn gidie no gyina Twerɛ Kronkron so wɔn sɛ yɛwɔ asubɔ bi wɔn ma yɛ ɔhom kronkron asubɔ Kristo ne tumi ɛyɛ kronkron wɔde sɛ agyidifoɔ nokwafoɔ yadeɛ ne Kristo ma yɛtɔ so mmienu bɛba daakye. Asafoma enomo wɔbɛyɛ asafoma 235,000 ɛna wɔwɔ asɔre branches 1,900 ɛwɔ United States ne Canada. Nsɛnsɛm Amy Semple McPherson no gyae Pentecost asafo no esane akuo no nneɛma bi wɔn yɛ ana ne nyɛ ho. Na asafo no nyine deɛ wɔn tumi no emfiri asafo no nkyerɛkyerɛ bi ho. Enti wɔn gidie no deɛ ɛyɛ gidie korɔ. Onua the person me ka kyerɛ wɔn sɛ Four Square Church no abakɔsɛm mu yɛde bɛgyina Twerɛ Kronkron no so a wobɛtumi ahu adi ho adanseɛ koraa sɛ yɛatoro Four Square Church ɛni Twerɛ Kronkron no mu wɔn nkyerɛkyerɛ nyinaa nso yɛ nnaada a ɛwere sɛ wɔn nkyerɛkyerɛ ne Pentecost nkyerɛkyerɛ nyinaa yɛ nkyerɛkyerɛ baako.
Afi what the better to asafo wɔtwerɛ kronkron no mu a ɛntɛm twe wo de di kan ɛba din ne so a wɔn din no mpo yɛ naada wɔn di kanfo no mpo nsa kora yɛ ɔtorofoɔ ɛfisɛ asafo wɔ no korɛ wɔtwerɛ kronkron no mu no ɔbarima na Onyankopɔn de na asi so te sɛ asomafoɔ no asomafoɔ Paul no asomafoɔ no mmaa ne mu yɛne asomafoɔ baa biara yɛwɔ sonsoni ahodoɔ bebree sɛ mɛkasa mɛfa no maako a yɛmmerɛ nyinaa bɛsa afei wɔasɛmmisa foforɔ nso ne sɛ kyakyabɔ yɛ akyiwadeɛ ne ɛfiri sɛ asomafoɔ no abrɛ so no anaa berɛ a na Twerɛ Kronkron no wɔ hɔ koraa na kyakyabɔ wɔ hɔ ane ɛberɛ a na Twerɛ Kronkron no wɔ hɔ na kyakyabɔ wɔ hɔ nanso Nyankopɔn ɛma deɛ ɔsɛ ma wɔn ano mmɔ kyakya ɔma yɛnkenkan Proverbs 1:10 mɛba sɛ ɛnebɔneyɛfoɔ gyegye wo a ɛnkɔ sɛ wɔ sɛ berɛ ma yɛnkɔ mogya ho adɛm ma yɛnkɔtɛ deɛ wɔdi bem kwa. Verse 14 fa wo kyɛfa bɛbɔ medie mu na yɛn nyinaa bɛnya kotokuo baako mɛba wo ne wɔn ɛnnante wɔ kwan so twe wo nan firi wɔn nsa so sɛ wo no woma wɔn mo daadaa o na wode wo kyɛfa kɔbɔ wɔn mo dea no asɛfa wo kyɛfa bɔ yɛn dea no ɔmo de sika bɛbɔ mu na ɔmo abɔ kyakya asɛ mɛba sɛdeɛ Onyankopɔn seɛ no mɛba wo ne wɔn ɛnnante twe wo nan firi wɔn nsa so ɛnti kyakyabɔ no ɛyɛ akyiwadeɛ mɛda wase bebree yɛda anuanom ɛwɔ biggest city no nso ase bɔda rɔm yɛda wase afei mama yɛnkɔ Paranas Western Summer yɛne brother Ronald Antonio montoa soma yɛn ane brother Daniel Sedanka Onyankopɔn na ɔhɔhoɔ wɔ ha yi ɔbɛbisa wɔ ne nsɛmmisa no Onuabarima Sarana Bual wadi 55 years na wɔkɔ Catholic asafo brother Eli Memowadwo bɛkɔ Roman asafo na masɛmmisa ne sɛ ɔkwan bɛn na mɛtumi ahunu no Twerɛ Kronkron no mahunu Tete Atempɔn no ho adanseɛ na wɔkwan bɛn na mɔfaa so ate asafo yi Onuabarima Sara wasɛmmisa no so pa adanseɛ wɔ Twerɛ Kronkron no mu afa Church of God asafo yi ho Twerɛ Kronkron no adi deɛ wɔtwerɛ no ho adanseɛ Twerɛ Kronkron no ho adanseɛ nie ɛne deɛ wɔtwerɛ no ɛnyɛ nokorɛ sɛ mfato ho adanseɛ nie Onyankopɔn bɛdi n'adanseɛ na n'adanseɛ wadie no yɛatwerɛ asɔbɔfoɔ te Kristo ɛnɛ wɔn de ho adanseɛ Yohane kaa sɛ na me Yohane ne de wɔhunu nneɛma yi na wɔteɛ na medi ho adanseɛ yɛnkenkan 1 John 1:3-4 deɛ yɛhunu na yɛteɛ no na yɛka kyerɛ mo nso na mo nso ne yɛn anya ayɔnkofa ayɛn ayɔnkofa no yɛne agya no ne ne ba Yesu Kristo na ɛwɔ yɛtwerɛ yɛn mo brɛ mo na yɛn anigye awie pɛyɛ deɛ wɔn hunu yɛn no wɔn teyɛ no ne ho adanseɛ na wɔn wudie yɛtwerɛ yɛn mo brɛ mo kɔma yɛnkenkan brother Daniel 1 John 1:1 deɛ wɔ hɔ firi mfitiaseɛ deɛ yɛteɛ deɛ yɛde yɛn ani ahunu deɛ yɛhwɛeɛ na yɛde yɛn nsa kaeɛ wɔ nkwa asɛm no ho na nkwa no yii ne ho kyerɛeɛ na yɛhunu na yɛdi ho adanseɛ na yɛka daa nkwa a ɛne agya no wɔ hɔ na ɛdi ne ho na ɛyii ne ho kyerɛeɛ no ho asɛm kyerɛ mo verse 5 na kaseɛ a yɛtee no ne nkyɛn
Na yɛre bɔ mu yi ne sɛ Onyankopɔn yɛ han na esum biara ne ne mu koraa. Saa nsɛm yi, nsɛm a wɔn te firi Awurade Yesu Kristo nkyɛn, nkyerɛkyerɛ wɔn hunu yɛ no, yɛkyerɛkyerɛ wɔn. Wɔn twerɛ to hɔ. Na yɛde adi ho adanseɛ. Adanseɛ no ne yɛ 21:24 John 21:24. Oyi ne wosuani a wodi yeinom ho adanseɛ na wɔtwerɛ yeinom no. Na yɛnim sɛ n'adanseɛ no yɛ nokorɛ. Wɔn adanseɛ no yɛ nneɛma a wɔn twerɛeɛ. Sɛdeɛ Yohane esiɛ no. Na yɛnim sɛ n'adanseɛ no yɛ nokorɛ. Yɛn ne botaeɛ nti a wɔn atwerɛeɛ ɛfiri sɛ nokorɛ no na wɔn twerɛ. Wɔn antwerɛ biribiara a ɛyɛ atoro. Afei, asafo a asomafoɔ no ɛkɔmuɔ na yɛbu wɔn sɛ wɔyɛ adansefoɔ no yɛnkenkan asafo bɛn ɛna asomafoɔ no yɛfrɛ wɔn wɔkɔyɛ mu adansefoɔ. 1 Corinthians 1:1 Paul Kristo Yesu somafoɔ a wɔnam Nyankopɔn pɛ so frɛ no ne wɔnua Sostene de kɔma Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto wɔn a wɔte wɔn ho wɔ Kristo Yesu mu afrɛ wɔn sɛ wɔmmɛyɛ ahoteefoɔ. Na adeɛ di ho adanse ne sɛ Nyankopɔn asafo no ɛno ne yɛfrɛ asomafoɔ no kɔn mu. Yɛnkenkan 2 Corinthians 1:1 Paul a ɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ ne onua Timoteo de kɔma Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto. Ɛfrɛ wɔn kɔ Nyankopɔn asafo mu. Ɛno ne wɔtwerɛ yɛ Church of God. Ɛno na wɔn twerɛ yɛ. Ɛno ho asɛm na mɛka kyerɛ nipa. Ɛfiri Twerɛ Kronkron mente asɔre bi ayɛ. Mente me ara masafo. Na mmom deɛ Twerɛ Kronkron no kyerɛkyerɛ deɛ Twerɛ Kronkron no ka ho asɛm na no ɛna mɛka kyerɛ nkurɔfoɔ sɛ yɛwɔ asɔre bi wɔ Twerɛ Kronkron ɛfrɛ no Church of God. Ɛnyɛ me na meteyɛ. Ɛyɛ Yesu no asomafoɔ no abrɛ so Yesu Kristo no na ɛtee saa asafo no. Ase Paul a ɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ ne wɔnua Timoteo de kɔma Nyankopɔn asafo. Nyankopɔn asafo. Wɔ Portuguese kasa mu na sɛ Paul a ɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ. Yɛkenkan wɔ Rai Twerɛ Kronkron mu. Paul a ɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ ne wɔnua Timoteo de kɔma Nyankopɔn asafo ɛwɔ Korinto ne ahoteefoɔ nyinaa wɔwɔ Akai na Akaya man nyinaa mu. Ɛsɛ Church of God ɛwɔ Korinto. Ɔma yɛni ho adanseɛ nso wɔ China kasam yɛnka no wɔ China kasam wobɛhunu sɛ yɛ Nyankopɔn asafo. Paul a wɔnam Nyankopɔn pɛ so yɛ Yesu Kristo somafoɔ ne wɔnua Timoteo de kɔma Nyankopɔn asafo a ɛwɔ Korinto ne ahoteefoɔ nyinaa wɔwɔ Akaya man mu nyinaa. Yɛnkenkan Japanese kasa mu nso. Na Japanese kasa mu yɛ Kamino Kyokai. Ɛsɛ Nyankopɔn asafo wɔ Korinto. Nti Twerɛ Kronkron biara a wɔbɛka no wɔ na Church of God na wɔbɛhunu. Onua yɛni adanseɛ no. Yɛni adanseɛ no sɛ Twerɛ Kronkron mu no asafo a yɛkyerɛkyerɛ na yɛgyidie no ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu. Wasɛmmisa no sɛ ɛdeɛ na ɛdi ho adanseɛ sɛ gyidie no yɛne nkrataa na wo nso wowɔ agyapade a ɛdeɛ na ɛdi ho adanseɛ sɛ asase no yɛwo deɛ ɛyɛ nkrataa na ɛbɛkyerɛ. Yɛwɔ nsɔre foforɔ bi mu ɔmo nkrataa na ɔmo nyina so yɛ ato ne Twerɛ Kronkron mu biara. Yiri sɛ wate ase meda wase bebree. Ɛna wɔn wɔ Western Summer na yɛnam yɛn so abio yɛ da Awurade ase sɛ moba abie
ɛbɛka yɛ ho yɛda Awurade ase sɛ ɛnɛ nso yɛnya akwanya pa foforɔ brother Eli yɛn ɛyɛ ade kɛseɛ ma yɛn yɛda mo nyinaa ase anuanom a mobaa bie yɛn nidasoɔ ne sɛ saa dwumadie yi asɔ mo honhom fa mu nsɛmmisa ano ama mo nansa ne yɛbɛpɔn no mɛpamokyɛw mama yɛn nyinaa yɛmmɔ aseda mpayɛ ɛma Onyankopɔn sɛdeɛ bɛbɛda Onyankopɔn ase sɛ waboa yɛn wɔ ade nyinaa mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpayɛ. Yen Agya Twede Ampon. Awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya yɛda wo ase sɛ wɔakyerɛkyerɛ yɛn. Nokorɛ bɛdi yɛn mu kan na tenetene yɛn. Ɛde yɛn akɔ kwan pa so. Yɛda wo ase sɛ woyɛ yɛn nsɛmmisa no. Agya yɛsrɛ wo sɛ ma wɔpɛ nyɛ hɔ. Na yin tata nyinaa wɔyɛ akoma mu ɛfiri yɛn so. Agya yɛn gyidie ne sɛ tumi a ɛnam wɔn nsɛm so aba no srɛ wo sɛ ma ho kwan na w'asɛm ɛntena yɛ akoma mu na dua nteaseɛ wɔ obi biara wɔtie wo nokorɛ no mu na yɛn nyinaa yɛatumi abɔ ɔbra kronkron. Ɛyɛ nyinaa yɛatumi asom wo. Yɛsrɛ wo sɛ kae obi biara ɔhwehwɛ wo nokorɛ. Anigyeɛ biara a w'asɛm a yɛteɛ no de bɛbrɛ yɛn mu biara. Na dadwene amanehunu na nneɛma a yɛfa mu wɔ yɛn mmerɛ mu nyinaa. Yɛnom nyinaa akyiri. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho na yɛntumi ntena asomdwie mu. Ɛnyɛ setie ma wo nsɛm. Agya, bɔ obi biara a wɔretie wo nsɛm. Na sɛ ɛberɛ no so a, wɔnom nso wɔasua sɛ wɔbɛsom wo. Na mmerɛ ne adagye a wode ma yɛn mu biara no, yɛn nyinaa yɛatumi abɔ mu asom wo. Aberɛ nyinaa no, yɛsrɛ wo sɛ boa w'asafo kronkron. Yɛsrɛ wo sɛ ma wo nsɛm a wokyerɛkyerɛ yɛn no mmoa yɛn mu biara. Na yɛtumi de ayɛ adwuma sɛdeɛ wo nokorɛ teɛ. Na yɛapae wo nokorɛ mu aka. Yɛsrɛ wo sɛ hyira wo mma fiefoɔ biara. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa hwɛ yɛn so. Agya hunu yɛn mmɔbɔ. Wo nkutoo ne yɛn mu biara anidasoɔ. Ankanka mmerɛ a yɛwɔ mu yi, ehu dadwene amne wiase. Yɛn mpaebɔ ne sɛ Agya, manya yɛn hɔ, boa yɛn. Na yɛntumi mfiri amanehunu ɛwɔ yɛn mmerɛ mu nyinaa mu mfiri. Agya, yɛda wo ase. Yɛda wo ase bebree. Wɔ yɛn Agya nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. The majesty always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and ever. Mama yɛn yɛnsa nka nhyira. Ne ɔdɔ a ɛfiri yɛn Agya ɔwɔ soro nkyɛn. Adom a yɛresa ne nkwagyeɛ firi ne Awurade Yesu Kristo. Ne Honhom Kronkron mu daa nkabɔ mu. Ɛntena yɛn nyinaa akoma mu. Ɛtitiriw yɛn mma mu. Sesie ne daa ne daa nyinaa. Amen.
Na ebio yɛreto nsa afrɛ mo aba Tete Atempɔn no Awurade mmaransɛm anaasɔ nkyerɛkyerɛ ase. Ɛbɛhyɛ aseɛ October bosome da a ɛtɔ so dubaako afempire na aduonu baako twɔta anɔpa nnɔndu baako. Ɛne da soɔ no nsɛm ɔbɛka yɛn ho na ma yɛaba abɛtie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm na ntwe a ɛkɔma mo nyinaa. Sa bayang pinagpala, bansang binubuklod ng pag-ibig na dakila. Aral ni Kristo'y ibinabandila. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahal natin ang patunay nito. Ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hirap. Ang bayang masikap sa mabubuting gawa. Diyos ang sandigan, MCGI. Anong sarap na magkasama sa kapatiran, tunay ang kalinga. Iliwanag na sa mundong nadirinlan, ipinapahayag sa Diyos ang karangalan. Kristiyano ako, Kristiyano tayo, pagmamahalan natin. Patunay ito ang dating daan ng katotohanan, bansang banal at lahi ng mga hirap. Ang bayang masikap sa mabubuting
Naririto, alabok na sisidlan, narumisan, may bahid ng kasalanan. Ngunit nilinis mo aming karumihan, puso'y siniglan ng iyong katwiran. Walang saysay, dukha ng sanlibutan. Hinahamak dahil sa iyong ngalan. Ngunit nilingap mo sa iyong tahanan, sa pag-ibig ni Jesus binihisan. Tingin mo iyong alabok na sisidlan, nagniningning dahil sa'yo, banal na katwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maialay, dahil inibig mo aming kaligtaan. Di masiglang gintong sisidlan, pagdamutan mo aming nakayanan. Pangako ay tanging iyo lang, nawa'y tulungan mo at samahan. Tingin mo iyong alabok na sisidlan, nagniningning dahil sa'yo, banal na katwiran. Tanging pasalamat sa'yo ang maialay, dahil inibig mo aming kaligtaan. Walang may tutumbas, pag-ibig mong wagas, alay sa'yo masasalamat na walang wakas.
Hinawin ang lumbay sa puso kong ito, nagdulot ng tuwa sa madlang sipayo.
Kay hirap, kay bigat ng nararamdaman. Paano kaya ito malalagpasan? May bukas pa kayang naghihintay? Sa tuwing tila di na makakayanan, pagsubok na aking pinagdadaanan, ang tanging pag-asang pinanghahawakan. May awa ang Diyos, may awa
Brothers, sisters, and fellow men, the scriptures has prophesied perilous times ahead. It has warned us about the evil that will beset humanity in the last days, where people will turn against each other because of greed and the insatiable hunger for power and world domination, and about horrifying plagues and famines that will take the lives of millions worldwide. We are now starting to witness these signs one by one. Unrest and turmoil all around. The unmistakable stench of evil can be felt everywhere. And people are starting to look for answers and are not finding one. It is time to come together as one and humble ourselves before the Lord of hosts. Let us kneel down and lift our supplications to Him that has the power to save us against the rulers of the darkness of this world and the spiritual wickedness in high places. Let us call upon God Almighty for the sake of our children and our children's children, and for every inhabitant of this world who seeks hope and salvation, that we may find peace in our hearts and hope in the great beyond. Despite the predicament that humanity is now facing, brothers and sisters and fellow men, let us prepare our hearts in prayer. Manalangin po tayo. Mama, Nyinaa mampay. Ama namin na makapangyarihan sa lahat, Yen sa aja pangalan Kridiyampon. naming tagapagligtas na si Kristo Jesus. Awaye Nerade Yesu Kristo din. Abiyo. Eja bompa yesrewa humabro. Maya na hombra siye ni pipia. Yuwa braboy mo. Aboy mo na yafaya udiye mo. Yado wa. Ni ahonche bebre mo. Emo biara. Awo jide wa utume basemo. Nyinaa yɛ baako. Yɛbɔ ayɛ. Yɛsrɛ wo sɛ nya yɛn ho. Ɛfiri sɛ, yɛnim wɔ biara a yɛnim no a obetumi agye yɛn afiri bɔne ne amumɔyɛ a atwa yɛn ho ahyia mu. Deɛ yɛnim wɔ ne sɛ yɛbɛtena wo dɔ basa mu. Saa nti Agya, yɛsrɛ wo. Yɛsrɛ wo sɛ nya yɛn ho. Aberɛ nyinaa no yɛn mmɔbɔ. Nnipa a wɔn ani da soɔ ayera. Wɔn a wɔnni obi biara a wɔbɛkasa ne ho. Awurade, yɛsrɛ wo sɛ ma yɛnsɔ w'ani wɔ wo kronkronbea. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛn nyinaa yɛbɛnya akoma baako na yɛadwene yɛn yɔnko nnipa ho. Yɛsrɛ wo sɛ fa yɛn bɔne nyinaa kyɛ yɛn. Na ɛmma yɛnka w'abufuo ho. Yɛsrɛ wo sɛ hunu wɔn a wɔboa wɔn a wɔwɔ ahohiahia mu ne amane di kanfoɔ ne wɔn adwuma mu adwumayɛfoɔ nketewa a wɔde ɔdɔ ɛyɛ wɔn adwuma. Yɛsrɛ wo sɛ ba wɔn ho ban. Wɔ tumi mu na yɛgyae yɛn dadwene
na yamani ye nyinaa hye na yimu. Yɛsrɛ wo sɛ aberɛ nyinaa ma yɛnya w'anim adom. Agya, wo na yɛgyae adeɛ biara a wɔyɛ n'abrabɔ mu no. Ɔnsɛm ne yɛgyae hye. Yɛda wo ase wɔ yɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen. The majesty always to the Father and to the Son, His honor and power, and in the Holy Spirit dwell, glory forever and Mama nyinaa yɛn nsa nka ɔdɔ na nhyira firi yɛn Agya a ɔwɔ ɔsoro nkyɛn. Adom a yɛresa ne nkwagyeɛ firi ne Awurade Yesu Kristo. Ne Kronkron mu ayɔnkoyɛ. Ɛne yɛn nyinaa akoma mu ne daa, sisi ne daa ne daa nyinaa.